Yo, me did the war prophet Gideon for your seed. Do nothing what Duman Kuma Chilema. Do be binning me. Or do be Biancasa. Or do, Minya Bema. Daya Ben was so. Daya Ben was so one tia see. Daya Ben was so man net wapra by your passa. The American say video, it's na hona she. Na video ibe kwawie and obete wo daya se. No who say yam fa daya nya day eni agoro. Ewrani hira na ewrani tu anamo si yi. Ebe ye power o Jatana stables. Abusuafo Christ na sumdwe enka o ene den so mgidi se nyame adom ho ye papa oba ade adaro ma me so me ho eye aha sunsum headquarters Warrior Prophet TV ena wani egusu a wo hwe aha ye warrior aha ne ka sunsum ehintasem ye owura sunsum ye do sunsum asuko enti upe sunsum nsem atie pa na eye Warrior Prophet TV ha ena obenya sunsum nsem akasie etie na wutimi tie na akwese wankasa sunsum na wankasa wo ewura mu wankasa me pawacha ye sembre no metwa mo akwa basisi aye ba me de me komo twetwe na ebe hyehye so enti enko ba bia pensuo bi atena se me ba ye beto aso Warrior Prophet TV ho na ye ka sunsum nsem ye ka de ye hinta a wonfa wani hu ye de efia baifo de asie wo de ye de hinta wo no nyame da na di e de chew me pacha Warrior Prophet TV sa wo pa hwa ene na YouTube mesrew kohwe na de nyame nam so de beye wabrabo no hu bedwiri nyame nya okese na onte na ni mo mfa nche oba pa Christine abusuafo me da wasesa wo jebre na ugusu a wo hwe dwumadie aha ye Warrior Prophet TV sunsum ehitasem nkwa na wo bete wa hase eti be power chow se won subscribe ya pomodia na subscribe ema me yensen mre no ye betwetwe enkomo ene ye kasafa da ye so ho broni be ka say dreams dreams da ye so ho na se na da muni me ne Warrior Prophet Gideon no for wiese edu a oda sorry friend God of Abraham prayer ministry ano ene betwetwe nkomo yi no wa kire ye daye ase ye ka daye ne daye potipa ye dade ye ne ene ba betwetwe nkomo nti yensen mre no ye ma na kwa ba Warrior Prophet pachomo wa kwa ba Obahima mechia wona mechia watiefo nyina nyamon konkona wotimi ade nyina ye no onka mo ho na wonmoam obi bia wo tie mi urade ne shebre safo wonto sa wo shebre ma no ma ne man dan ma e woni di nti amen Warrior Prophet me pacho ene day ye kasafa daye ho obi daye udede di kan daye pan ye kan daye de ade ya daye eye ade a sunsum no urade eyi kirew Trot yasiem da ye ade bi a woda ade bi a ebesi wo sunsum no etwa kirew na wasore na watu hu anamon e wo honamani papa oboni o yes obi bia nyame woni ne makasa fada yesum Trot yasie nyame woni e ma fedu kwempo so daye
nti daeɛ deɛ nipa bebree so daeɛ a ɔmo sɛ ne medidi me yɛ me no mogyadu fufuo na pɔnkye na mo na medi yɛ no ɛda me so no nti na me so daeɛ nipa bebree nteki ɔmo daeɛ serious ɛyɛ adeɛ sunsum na ɛba besi na adeɛ bi esi sunsum mu no anikan so no edikan adeɛ bi ebesi anikan edikan esi wɔ sunsum mu ansa okay na denti na emaye so saa daeɛ no cause se ebi a me bompa ye nti na etwa kya na oda okara ne pii adeɛ bi a ɛbɛka honam ni okara ne hunu abɛka kyerɛ bɔde obi bia wo bɛda no nkyɛ obi bia wo da no hunu time a wo de bɛda no hunu time abɛso okara no pie kwaje na home what yes o beti we America say ono me na ekasa because oni mu a ono so nyame ama ne mede bia so ono so pie no kodidi okay nti ade a me kra no me dae ohunu ye no eno ne no no ade bi a eba wo so no eno kra na eka kyerɛ wo nti na wo so dae no okay so yes wo so kunya da na so yemu because of you so oni nti so da no bi twa uti ade be kye no na uti ye de fi aso wo so sore no bi pe waku okay ana atofo wo bi ba wo so okay Warrior Prophet see your dae papa ne dae bone ya ya wo dae papa ne dae bone sunsun no ye ne den oh dae papa no so sorry abo ni mienu nyina you have to pray so tia so na ye bone so sorry na obo mpae so tia tie na utwam na so dae papa wo sorry na obo mpae se bebam na most of times na ni bebe omo so na ye papa em ma je dae bone ne pe ne bam na bande sisi a dana na ebesi dano a ne se mitimi bompa ye at once amaso dae bone e ma ade ne sey ana se etwa se mikohunu odifo bi ana sofo bi ma ne ma etwa se ya okohunu odifo bi ana se obe pe adanchene abo no obi bi abeso dae bone wunya danchene abo na wa bompa ye gusu no ya dwere nsu no aka nsam 91 unya adanchene abo no wa bompa ye gusu wakam san 91 na wodi wasansuo no wadwere gum na wodi adware okay pacho semiso dae papa nso so a se eja mikoka je se bi asem bi wo hu amane nka wo awanum mikoka che Warrior Prophet e bi menim nwa bi susu hu a ebebe mana ayembam yeah one say depend on nipa woni ko susu hu esono bia ne tumi ekitam okay tot yase obu ahonhom na ti ni mu no eye honhom fi nipa bebre wo wiase mu hanom ade papa ebe wa bra no ka che na sei nuti bible say yenwe ya no yento ya no hareka enya niema nyina na obeka kire nipa obu a oni bayi oni tumi bia but tuntum na ti ni mu no ekira de papa ekire nsem papa fise obi wo hono ma wo hu dae bone no aboni percent no opeso wo ka kire ni nwa bi ana waso dae pan eso sore na wo bompai akwankyere na ma kire wo no eso sore na wo bompai opem sa ade no papa na ebeba mu ansa yes e ye bone a reverse enti me pa cho kan sam 91 man na yen kan obi bia beso dae bone wo beso dae bia wonte ase e ho ne sese wugina e pa da nkyene abo ni bia da nkyene abo no sunsum na yija okay no de egu hu adware e jane wura wo enu tu adware nkyene kan yengo Psalm 91 etifias osusu ni hintabia sa osi di oti osusu ni hintabia no otena chebia mponyina ase mesi awrade se me dwan kwabia ne mabankese ye me nyankopo a me de me hoto so sa no no obeji wafiri ofirim sumfuo fi wonte fidie bi a yesu wo ne awrade eji wafirim eni wo yade yese yi wode ne ntakra be kata wo sa na ne ntabe yase na obekwa akɔhye chamne katabone ne no kware uri sure anadwubumbo ne dae yi hu so da no abu anadwubumbo sure anadwubumbo ti the moment wo be bom paye aye saa ne man anadwubumbo biara nya den eni ho biem enti dae de obi won mo so dae ano de di agoro wo dia tie obi aso dae a wante fero so dae no no kora an wo ye nipa bonefu wo so dae no wo pe Joseph amana be kire nda yase enti e wo bi okita saa dom no ye translator e wo da yeso any visions mu tu hunu se nipa na wotimi ma wo da yeso no etimi wie peye ma wo okay na Warrior Prophet etwa se nipa nkasa o so dae because ya obi bia wo da won so dae o tete ye tete onu nyame apama wo ni awurade wo Bible so wo yi kira ne wase no wo yi kira wo hu dwumadie di adeti no yi kira wotimi nkai mo mpae ida papa na abon wotimi nkai mo mpae ento bi bia na oda won so dae no me pa chew edura na adwo a obepe ensuo fesi odan so nchansen ne so about 2 o'clock ne 3 o'clock ha bosu bi firi soro e baba bikum so da no panka so bi an fa bi horo wani ne fa bi gugu asum
eno ane usumu ya oda so fa bi kopete so ebema oda obeso daye na obi won so a daye no so all right but sorry sisi na ni refi but onya atenka ne say daye ene maso daye boni bia na maso daye papa bi but men kai daye ne pote kwa na ma catch obi ama na cheme monti say nipa no wono so sa direction e be beti nipa wo so on kai ni nyina oni nipa o nyina gira one scale so okay nche se wiase na kasa de o ho no etwasa utimi so daye etwasa wo so daye because no so hunu de yekoso wo sunsun o daye timi kire wo daache o daye timi kire o daache se fero ni daye kire ni daache ni daye kire na niema ba bi pi me pa che wo bi o akenkan ho ma me ye hwe bibi o Genesis 37 aha tifi aso so oton Joseph ko Missouri sa wo se na Joseph so daye no ka che ni nuanom sa na wo tan ne sene kane no wo se Joseph so daye o no kasa hunu ni daache se de daache be ye obi wo ho no mo nya no abo wo defuo wano a enenti na wo so daye no aka kire obi enti no ene ya ye okwasa mpadin ene ya se Joseph so daye no aka kire ni nua no mo no ni nua no ye na say wo kuma no be yekese ekwa bi e be fa ke be yiwe fe be yiwe so enti wo daye so timi kire wo daache to aso ne enko wo se na Joseph so daye no aka kire ni nua no na wo tan ne sene kane no no aka kire won say muntie daye a maso yi na hwe na ye rechichi ayu ewa afuo tie Joseph daye ne so a wo so ye ni yu aha o se na hwe na ye rechichi ayu ewa afuo sa na hwe mafi no asori gina a kire ben o se me de ne so de gina ye bitimi so be gina wo ni nuanu mu nyina akese ni nyini nuanu mpanifo nyina ba be gu ni na ase timpanifo na nte ase ye etenyu kwa wo so daye wo ka kire obi akeke nti usu daye na obi a wo ye badwenba okay po obi a nyamesoro wo ni mu betima che obi a wonya nsem keka because e bia daye na ye winshira daye ukoka obi ukoka che obi o ye konkonsenia wo ba koton ma mansan to aso ne enkoe wasi na mu afinu so atwa me de no ho ahia na mu afinu arekoto me de no sa na ni nanu ka kire ne se die na wo bedi yen so hene anasa sha na wo be sha yen so sa na ne daye obi wo no ma o ye translator nti wo ka daye no wo da ache ne da to so de etia wo be ka bi wo be bia da ache bi kwa koduru kan ye nko na ne daye ne nsam ni ntino wo ko so time bebre wo so ye den wo ko so time bebre obi wo ne daye a wo so ntino no akoso aye den atan utimi so obi ho daye no wo ka chense me nua ade sei ne maso afa wo so yes ye ni sa bi ni nti wo be ko so atan so no so dae foforo bi nso no ka che ni nuanom se hwe maso dae bio na hwe owia ne wasra ne ene nsoroma du mienu akoto me no ka che na agya ni nuanom na agya kan nanim se dae be no aso yi ba na wo ne wo na ene nuanom e ba be koto fam na ni nuanom ani bre no o se ni nuanom ani ye den bre no nti dae bi wo ha e kire wo daache sa ne dae tie okay onto so dae ni nuanom ani bre no yemu bebire wa yeso dae yemfa ni didi agoro obu obeso na ni sinyina tutu timi se no wo ba bi wu ana wo baby ba bi wu ana ade bia ye ja e ba beto wure mfida osu dae na osini nyina na ba kope ana ni nyina osu dae na osi ba kope kura mpatu etua ejina homa ni nyina tutu de ya ka wusi wa brabo na yesi obi obeso dae ni etwa ni tirinwi wani mu nyam eso ati sa nipa no obetimi aye bibia fa ho waso sa dae ya obetimi aye bibia fa ho so yes ye obetimi aye bibia fa ho ma sa de no watimi adane no se eya ade ebesi obeso dae ni wudidi obi bia wo so na ye wudidi no eye yare ye wudidi wadaye mu ya eye yare ye ana ye ma obayi ana ye ma otumi bone na ana ye ma ye funu yare ye warrior prophet bia me kondo aduane bi se pizza ya abaye bia me di bia cha na me kon ado na e bia dwindwin mu me dia se me dia koda ye mu ni me so da ye no me ko restaurant bia me di bia wo dia obekasa dwindwin mu wo dia koda ye mu ba susum na wase kire obo obeso so ri me fufu na be nkwan obo obeso na enu ye ma na paparansa obo obeso na enu ye ma na koto ye ma utumi ya ma utumi ye ma yare ye ya ma obayi ye ma poni to so daye na udidi wo daye mu a enya de papa obi ebe fo na no otasemwa enwa gina ho madwaman se osu daye na osisa nwa snail ya ejira ho madwaman
Ite se mo we dwaman tu. Yeah, wa brabo so nko yie da wo betene wo fom sa won sole da. Obi wo be so da ne wo tete mako. Ade ye fe na ade ye ya empa wo so da. Okay. Obi wo be so da ye ne wo dware nsuo. Enche bia wo ba bewu. Wo so na wo dware nsuo. So da ye na wo twa nsuo a eyowuo. Wo dware wo epunu mu nsuo. Yes, eyowuo. Obi wo be so da ye ne ye na yefro e wo nsuo mu. Na mo ataware o. Esuo bia ware o. So what you say? Obi wo be so da ne obi ne da wo ne mo be sore na sperm sa ye ne honam nyina. Sumsum no bia ware o. Wada no ono wo kara no body ne beda. Nti ye mu bia ye beda sore na ye ho asai ana ye ho nsuo aba begu ye ho no. Tumi bia ware ye spiritual. Tumi bia be ware o. Ono wa ya pam. Be affect o. Ba rock mpa wo so da. Wonipa bi obeka so be bo awa mu wa. Ade papa bi e ma wo so da. Otimi betena wa wadwe no separate wa ware no. This spirit me na me ko fire na eno de eya ne depend. So what you say? Aya ne dipo bi wa yi ne ho. Oba ko so da ye no obeda no na spirit na baba beda. Okay. Nti da ye bebere obu a obeso da ye ne aboa ne da. Obu oda ho ni mununkum a che no se ye normal. Spirit a odi mununkum ba no no ni nkwa. Okay. Wono no woni nkwa enipa nkwa ne feed no eno tro betena okokoso a na wontimi nhome wontimi nya hwe ento betena okokoso na obedi 8 aka won so di 79. Okay. Ento bibia hono nkomo che no ete won nkwa na so nte se onku de but onkwa na wo befa. Okay. So yes enti no kwa se ye de ye da ye so. Okay. Edi agoro. Okay. Na daye se daye timi che ye da achi a. Daye eya na ebre da ho ana because e bia nem aso daye pa me expect say bia a month or two no e bia mehu bibi ma twen ya 1 year 2 years time na da ho nti ana. Se ma ye direction abo ho mpa ye so. Well, definitely ebebem. Once if do so na ye be. So ko wan hia Joseph ama na nche da ye se am prepare duane mu ho a. Na Pharaoh da na wo so ye. Wanya badwen ba okita nyame sunsun ontimi ncha wase da kobo be de wo. Tanyema bi wo no ma me prepare sa de se na eba manim. Ti ma me prepare. And da any bi wo ho no ma ukosoro ba form ebisi. So prevention is better than cure. Okay. Se bone ko ebesi but sense we si an kwan pese na na ka ebesi. E ho popo ye be ye den. Ebeba. Okay. So tiati obu obeso da any police abeche no. E yo ba yifuo. Uso da na police abeche wa. Police ya e be yi. Wo mu ni sunsun no mo da ne sa police fo. Okay, nje se enikan mu no police beche wa na se. Enikan mu no benya case yi nya wo da wo be koje. Okay. Na sunsun ni ya chew. E di uso na kwhye cells wo. Na ka so benya problem ni ye de wakotum keke. Tabi wa besa na not on the police station. Ono afare na wodidi. Ya so bo ho mpa ye na sunsun ne. Ya logic company wo benya case. Nche se ukwa asori o nkwa asori daye ye kwan ya nyankopon e fa so di o nkwa asori daye ye kwan obia ye nyame ba. Okay. So yes ye enti nyame o kata che de manyina e da to fom bosoma na wo ye den nyame o so daye. Okay. Na nyankopon daye o yi kire ne mai won kofo bia wode daye ase kire edwie omumu ya dom obi wa okita sa call nse de Joseph kita sa call no a Pharaoh son daye hwe Egypt man mu nyina da no na omunya obi oba kire daye na se agi Joseph to bi ya dom a chede ene dia okay sanity just obi ho a de obebu ode na adwu bebu se na ko ye se ne de no obi ono ma wajimi nkan oda ye nkire na obese ne kura. Okay. Abusuafo ye kasafa daye ho dreams begide se wati bi wasua bia fine won se bisa so bebre be power chow bi twam ho kwa basisi ye ba ye beto ye komo twetwe ne so mananwi ni do senya me be ye mi se ye a mananwi ni do senya me betumi aye other 4 minutes Sam young back opinion make come for the Warrior Prophet TV at the amount e wo YouTube channel peso e ho ne esua sunsun munsem e do suko wo sunsun e san so ba sunsun akwankyere the Warrior Prophet TV e ho ye dimawu e ho ye dimaya bomodi aso be hwe abrani nyina no watimi akusunsun mun tokwa yie pa bye.
abusuami de na wo prophet Gideon for you asiedu odo hwe me e wo warrior prophet TV e wo YouTube na subscribe na ho na be hunu sunsun nsema na frɛ naku ene akwankyere broskotos ene abayifu a wo mu dwane aya hwe me the warrior prophet amete ponko fita aso edure wiase ya maame aya hwe me wache frɛ wunwa no nwuam frɛ bi se the warrior prophet wa pie e wo taifa bokina obre mpona ankasa de ote ponko so a wo ba afi ni wo ba enti montwem yehu a enhyira stay blessed. Abusia for me da wasesa wo Jibre na wugusu a ehwe dwumedie ye beto ye komo twetwe ne so ye kasafa daye eho dreams daye eho warrior prophet achemu bia fine ye twaso ye twaso warrior prophet me pacho nyankopon etimi efre obi se bia me o call obi obetimi aye afadaye mu ana call oh nyame ni nipa etimi kasafa daye mu so to yesem na edipenne onipa no ni gina beye na se ebia se nyame ese ofre wo otimi no kasafa da yesum so diase enti na yesu ko hunu odiifo obi ni ebo ho mpaye ni efiare bi ko ba nye nyame no fi abosom ebia nsu obi ebia botan bi because omo nyina omo so nipa daye ayi abosom fo so nipa daye omo so nipa daye kama mo ata ba before bi akodi ni wapum so ti yase enti no nyina so nipa daye okay omo nyina so nipa daye enti no se wo so daye bi na bia wo se abu abeka se nyame efre me bia na nye ko eye frashin ofi ya be fo na efrash o se okay wa mo hwehwe wo ni nye nyame enti obi bia obeso daye se nyame efre wo no esu ko hunu odifo bi no de kompai bom no hwese ofre na ba wo so a okay yes se ye daye chiremu ewo obi o wa adom ne timi daye chire ye wo mo sa gift asofu bebre wo sa gift ebi nso a woni enti wonni no obi so daye akacha so won ko obi a wo ye translator or non translating yie anya den emaw enti mi a mini nkwan se bi adaye ni pede betu mebom pa ya sere nyankopon se on chire masema nipa no nyame ntimi nchire wa se because one fan free osoro ama ye ho hwe enyi yie thought yet ajo di free osoro ye den ema if I hear assembly Jeremiah 23 sa verse 24 no o se obi di ne hu hinta bia bi a me renhu ana Ewade asem ni o se enye osoro ne asase na masha no ma ana Ewade asem ni mate daye adifo o se mate daye adifo a odi bi di hye nkontro no wakase maso daye o o se ma ye daye maso daye o nyame efre me ya tro sie gosi da ben Ewadifo a waka atoro di se o se difo ka atoro difo do a me so daye me hunu yesu be fa me ko soro ne so no da wo ba achi aye de be fa ko soro so ya se sie gosi da ben adifo a waka atoro di sem a waka wana kuma mu na ada nkom sa mo sha nkom toro wase na wadwene se obeba me man re afiri mi di wase hwe ebinum hye nkom tso ebinum don't Ghana no ebinum pese ye wure firi nyame ne so da bia ye ka nyame ye titi nyame no what ya sida titi nyame wo mu ye what ya sida betinka wo miti bi tinka wo me nan pan so ya titi nyame no mu ye ento do mo nkom tso no ene nyame bie mani wo bie mani ene wo bie maso ene wo bie me hwene ene wo bie me yem saa on pese ye wure firi nyame so bi ntime ne ncheme ni monyamo de wo pe ena wo ye kwansi amfamu nyame to aso de nko so adwene se obema me man wura fi mi din saa won dai a wakeka kire won ne ho nti se de bare nti won agya no wura fi mi din no saa so odifo a woso adaye no manunka adaye so na de ma asem won ne ho no so no was wo bidifo bia ye de saa daye so gift na ma won daye so nsem na ka ene de wo koka nyame asem no so ye dai koka nyame asem emfa ni nyina amfra okay ene ekoso organ ene evangelist fo nyina ma kwankire what you say yeah ene evangelist fo nyina ma kwankire warrior prophet entimi nkoba se ene me evangelist na bia se na me bo me ho modem sum nyankopon wie na bia wa cha me adom ne bia ka ho ene de won se wo wura nyame mu
na wo ye wo bɔ ho modern Yeah, a okay. Ewurade timi dom wa dom Okay. akyɛdeɛ Okay. so te yɛse wo wura nyame mu na bɔ ho modern timi Ewurade timi rankew ɛkɔ different level ɛno no yɛse wo numa ɛde bɛkyerɛ baabi a wo gyina. Okay. So yes, one was a dinosaur. Why am I a dinosaur? So you say not here. So yes, and then Yami I then diverted. Yeah. And you know, when we said the moment I obey you, you money. No, I feel you so crown, no, I jam, no, power watching. Everybody, yeah, domain, you say it here. But the name Sir Yami. Yeah. Everybody, what pay you, what different level. Tinyami soon a step by step, a rank. Obi wo no ma ordained pastor ya ordained 3 months pe o say ye femi bishop ansa na wo be ebi no omunim the meaning of bishop na watam de ato ne ho so no di rough. Yeah. Iti yembo obi mbasa ombeye evangelist keke so jire ne ho bo ne ho modern kwa de a eche bi ne ye behu ne so odifo ne na Nyankopon adom na aso so ti kan to aso ne enko for number 6 you should be John chapter 3 or no Atifias was Nicodemus was in onipa bia o free Pharisee fo no mu was onipa bia Nicodemus no wa ye Pharisee fo a kyerɛkyerɛfo na wo wia ne ho ti sa na sofo bebire o mu wi o mo ho ba sunsun sɔre to ti ase sa na Pentecost ni praise before bibi ha wo mo aniema kyerɛ so ye den ma wo mo no wi o mo ho ba ti akwankyerɛ ɛgye niema kudware kɔ ben ne ho to bibiara no bo ban protection enyi moja. Okay, so mo say bibi wo sunsun sorry mo so te ase kan ne enko kan Nicodemus nwia ne ho Nicodemus re nwa enko Yesu ho sima mu se won kyerɛkyerɛ nyina yɛ papa ka won nwia ne ho Nicodemus re nwa na ko Yesu ho no to aso ne enko so ɔno na ne didi Nicodemus a wo yɛ didafo panyi sa ɔno na ɔba Yesu nkyɛn adwo no ɔbɛse ne sɛ rabbi yenim sɛ wo firi Nyankopɔn nkyɛn na ɔsɛ yenim sɛ wo firi Nyankopɔn wonim de daada enipa bebree wɔ hɔ no mo ebi ɔmo time but ɔmo nim adom akyɛde ɛwɔ memu ɔmo nim sɛ me yard ɔmo nim sɛ nyame sunsum de me yɛ adwuma ɔsɛ yenim sɛ wo firi Nyankopɔn nkyɛn na aba so ɔkyerɛkyerɛfo na obi ntumi nya nsɛnkyerɛne a woyɛ yi bi saa agye sɛ Onyankopɔn ka no ho na Yesu bu ase ne sɛ nokware me so wo sɛ wanwo obi foforo a wɔsɛ wanwo obi foforo a wotimi nso nyame ani Nicodemus no yɛ ɔkyerɛkyerɛ ni so te ase yɛ no yɛ ɔkyerɛkyerɛ ni papa wa ben but na wonim a wofoforo no nim kura asubɔ kora mpo so te ase wo bibia no yɛ wo a woda yɛ funu mu no woda nsuo mu ento basase so ne yɛ wo a wofoforo a yɛ de wo konu nsuo a etini mu bompa yɛ ma wo emasuo ne de wo bɔne ne yɛ den ɛkɔ yɛ masuo swimming pool. Asori amekọ no ubebo esu a ye de nsuo no go yeso. Holy me da cross. No obo ne gusu wo mu. Eno no nkyere esubo. John the Baptist bebo esu no ko bo esu wo pool mu. Okobo esu o petepete nsuo. Yesu Kristo ne kopa me no mienu se di n'echi no. Ye bo ne su. Ewo nsuo a etinim. Okay. Just me na ya misa na wo se misa ko enye papa gusu wo honom e na wo bosu ese wo boni a wo nyina wo ka e kira mansa nyina ana wo sofo na wo bo wasu no be ko bo ne ka wo ho na wasire wurade ama wo ni wo yi akwankyere bi firi ye fe ne sen Leviticus 4 no aye sa akwankyere na ma wo ansa no wo bo wasu. Okay. Okay, come for patrol. Warrior prophet me patrol. Me pese se fan ye dru no daye ene ne nkyira asie bi. Ebi mu ebisa questions a fine say obi so daye na o ware a na se che ne de. Ne tibete no sunsum ne wo ware eni kan so no ware bi ma ba wakwan mpo obekọ. Okay. Ena obi won so a waware. But sunsum na ye say ye ne ho ade. Nitimi isi no usunsum ekunu no o san ya gye wafiri wukunu nsem. Okay. And to be our spiritual marriage, you know, or Baba ware, what dear the spiritual husband, or yet a Johnny Pine, and some other ware physical, and yes, I all my wallet. Okay. Now, soon say, where the Kanya Chemu dear, so, or boo, one a fain wash ye. Soon will say, oh, dear, now would Chemu say, Nassacheren. Yare, so soon, Yare, any bay, ye mount to me. Okay. Because no wonder. The banner send the Emma what you was soon. I bay for the do with soon. So what yes, ye.
Okay. Na sunsumu se uda na ubeso daye na obi no wo da. Aye sunsumu awale. Sunsumu no ya wale. Okay. We yi wholesale asama fo wholesale anaze ayi secretfo wholesale ahunhun bi obi wonu ma ya process no ye was strong spirit bi ono wo pum so wono ba beda ne spirit bia etwam obetime no abeda sa spirit ne kwa na obeda na spirit tumi biara opese wono obeda bia wo ono no wo pum oda no oharama okreti nipa mienza ono ne dia oye nanko a to yete so ono ba beda spirit bi etwam onam ho kra obi betime no ada sisi ya oba obemo yes eh ete ono no anikan so no wono ba beda anikan so no bi ampew to yete we be makwa we kwaso ba apekra ompene okay tumi na wale o tumi ne dia yes ompene I just say why ye bibi what direction bi e ne kunye ten yamfa 2 days nko yamfa 7 days nko just say na ya wo kasi ye yi ye ho ana ye bobra bi ensem fata no ni akotwe sa tumi no eno bi wo no ma no watwe ponu agu ni phone so na wo hwe wo frefre no papa penin papa kwakora akwala ketua no ode international oda ho no wo hwe wo be wale phone Ghana fo bebere wo ho no ma wale mo mobile phone oma wale mo laptop boys bebere oma wale mo mobile phone no mo laptop eda na nchen wona ne da owia no wada okay nti se ade biara ka wo ye ani Kristo abrabo ni mbo ebra no yes so image ti se wo mobile phone si wo no mun se da bia wo hwepo no wo so ada na oboson to ti ase da bia wo no ba beda to ti ase wada na oboson wo tam on ne pe no ne koda wo de ne hwehwe onufo no so tam phone no wo hwe ne ma wo so no spirit no ma fe na be che wo to no to tro kwate no don se short no don se mi onufo no don se fufa utirim wada ne wo bosom kasiye ejino mobile phone akide kidaye no the moment ade sa na me be gusu wada ne utumi kasiye wo be wale no tini ba bebere wo no ma o ma wale o mobile phone e no mo laptop no mo tablet e no mo da wo mo mpaso anajo bia abusanfo ya reho ye nto aso woro professor obi so daye na se otini so bob na wo daye ni mu aya na aseche se nitimi se no ade bia e firi foro be si utiri so no aginyame ni chese wo kara na nkasa no ne wora ho untina wo bob na no se ni kan so no bibi nye wa wo mobena o ma mi nwu ya wo mobena o papa nwu ya wo mobena o ho nchire wa wo mobena komo ne wa wo mobena na sunsun mpo na wo bobena na won say Paul say me yimpa ye sensi wiye ne nsi ukra yi enti say sunsun no wo yo hiani a anika so yo hiani sunsun no wo sika anika so wo sika ade bi e besi anika so no edi kan si wo sunsun mu first answer sa na ya dan ete nti Paul say me yimpa ye si nsi wiye na ensi ukra ne de yi Warrior professor obi so daye na se yegunuso diem enu odie mo so ba so daye na ntwie sam to dia tie to mi kase e pa na asama no ama wo abraboma no obetu mirika wa abraboma nya hwe wo asa na ayen to dia tie obo so daye na ya de preko ya de ahoma asa preko ana aponche ana odwan no bi twe no enipa no madan ne sa ida wo na wo ba no madan ne sa abo na ye twe no ye nipa yes no madan ne sa no obo be so daye ni kusue kita na bo oye oba wo ngoda oye mo ma na omobobo no so oba o so daye na okuta kusue na bo bo be so daye ni ye ma kusue amene ida sa wo e dia wo bi ana ye ma utumi no obi a onje sa ne mai mu ndia waso sa ho da ye ne anu mo ne se wonji ni ababo se nye ne honam ni moja ne nye ne wi matumfo nsuma e fren kabere che mfa ni huwom enti wonyi ni ya wo a wo se nipa be ye di ni wagu ti da wo share fom no an wo be ye di mikita tumi bone ya mitimi so da ye wo se mi ya abayifo nyina so da ye abosomfo nyina so da ye so yes yes ko fo agrada wo so da ye
obi aso dae eno de dae so de enye nyame manko ane so dae abonsamfo ma nyina akura ya dae eso dae pa okay warrior professor wo so dae so na wanya sika bebre wo hu sika wo dae ho eno so ejina wo ya wonza wo so dae no wanya sika etimi se ne sunsum no be ye nti yese ni kan so no sore na o de ne ma ya dae egu akwam okay okay sunsum se wo so dae na se oni obi eko anya ntokwa kese bi pa no so na se e depend nipa na won na eko no ena se dae mu no so bi no ba beda onipa ni e di nanim ba 3 times o ni kan so say nipa no suspecting okay say bia onipa no nim na woni mo no de nani kan ba 3 times ga woni 3 times suspect no na edi se edwuma no do dia ono na edi se edwuma no enti sa na koso wo sunsum ode ana sunsum mu ne ma no obi ono mu a sunsum mu ne ma no onti ase ese se unya wo bi no wo kire sunsum ne ma na ase ayeso bi wo be yie no akoye buru nipa no ani kan so no ni kan so ni o ka so don saka na eso attack ni sunsum not physical okay warrior professor obi susu da ye ne ye si ne hene anahema eno assessment eno ya ne either opposite of negative so ya te bi wono ne ye be hima ne yesiu ebia ne ye ma utumi boni bi so ya te eno bi wono be so na ne de ne isi asise dwa so it means ye kuru tumi bi di ayeden e di ama because asise dwa ne sunsum na ye dwa kese te wo normal person ni o ka so be so na ne de wotena so okay dan obi su bisa me se obeso da no oyi nam me de sa da no kwa de no na se chere na oyi nam afere he ensuo aya na edipeni ebi wo no ma eyawo so oyi nam wo ensuo ya edipeni nipa nam kura wo ye den oyi okay ntinti se no depend style a so sa da ye ne fa obeso da no otiti ekutu ejeni munyam so otiti ekutu yes to oba kope anka etwade mura na wasi na wo de tware se de dae na wo so ye ne bebam be so dae na wo te pe e ya wo ni sika so the yaze be so dae na wo te mango e ye ni munyam ene nkoso yes o so dae na o te fruit nim sana ya e ye ni munyam e ya de papa but uye ho adwuma ene bebam etimi bam ene bebam na se me so dae na me preach a ebia maybe send me enu me so dae na me preach a e chese me ye nyame dwuma de to so me enu me so dae na me preach na me ti we bia me kitatu me bone ye fa se beyi yi bia e nyame chok sa wo beyi fu no kotokone na odemi be ye na dwuma na odemi be ye na dwuma no ntina woni di osofu obi ebia ni preach na wo preach na nye preach papa because ye wasofu bi e wo mu preach e de twi nyame makotokone bo alam ye won tege wuregi paint mamento black and white and black and blue asofo wo ho ai binim krompo se nyame krampo no e wo mpena binim krompo se Yesu Kristo e wo yire e wo France mate nti won tege wuregi fu asofo ye den e wo ho e wo MTN momo France fu asofo ye den e wo ho nti so te me da ase abrawa no ama okoro wasa che okotoko mu kopensen fu bi anu okay abusiafo enne de yate asum nsem binim se won so won nsem bisa bebre me worry cry fa gu comment na se make kan na ma reply wo ho me pini o questions na nyina ama ye ne warrior prophet ene tina egwamu ye kasa fa dreams da ye ho ye bre na ye bre na yense men warrior prophet mesha wo last words e fa yo me last word da me ka kire Ghana fo ne obibia wo tie me se urade nhira ne urade mu a wate amen da ye so yade bia emfa wo da ye so nye den eni agoro enipa bebere no ma so da ye ama ne o ma mpa nhwe ntino ebi da yare sabia ebi da prison ebi yare ebi adwuma bo bi no da ne akowensafo binu so da yom kita kuku ya di kuku na esi uyama wo be no mapetesi eguma nyamada to so da ya pesunsum nipa bi na girom na bompaye na ye papa emrem eye bone to so atwen ye den asan na yusu sam 91 ne fa bompaye emo bi nka chosi udi fufu me emo bi nka chosi mojadro na wo no moye no ema na wonye ye nipa ba je di ni wawu emfa won tutu obi wate eso no akokọ kra
the so of the cookra. Everybody sure that's never say she is still the warrior prophet. Stay blessed. Abusuafo medawase papa sa woje bre na wohwe dwumede nyame enhyira wo Yehowa onhyira no nya wokese e wodo a wada na di ache Warrior Prophet TV Warrior Prophet TV ahwefo nyina ye bre no aye bre ai ye kasafa da ye ho yese unimu a na wabisa wo so da ye emfani agro media ene Mrs Gloria Esiedu I first lady baako pe Lady Gloria baako pe ohima baako pe menim enimachi ohima bia enyi ho biemu nyame enhura wo dasene ye besan yehia so for me dey kwa kuma no me catch us away Royal Prophet TV and what things Santo ya Santaya and best some dey kwa no makana I love you kiss you we toast thank you for the post.